mabwan fita duku yenti obi anyo ehemu no mama no volume 30 enti wo monta hwehwehwehwe gunguro na se wo mu dia enu nti be ne ba wo mu ntua ntia ne agya wo mu nantimu di epo boso me no kra hyase ntem kra enantimu hwese wo mbaji o musika nyina da na owura dubik mahama cheche ni nsem wo en wo ba ma na chem sabra wo mu fradie akwa gigisika na botaya do mani so wo beba fie no na nka sika ehye wo nsam aya 5.7 billion Ghana cedis na sukunche nyankopan ya omadom wo mandru botaya ne ho na so wo madu hu kakra omo ba ye no wo mo de 3.1 billion Ghana cedis na ba na chese omachem kura ma esu bi kura ba begusu masika na abro so kakra enu nti wo manya de omo pede na so de wo manya no so no ehye nkura pa na wo chire ni nsem won wo ba mu e wa bra endra da mo ne samtrofo twetwe nkobo won krampupu ni mantamo en wo ka se empem bebre no companies ahodro bebre agugu nanso agu ye na mo dedeka ebi nso atututu omu mita ekukwa baabi nanso obete ase nso obrantam bi ato ene nkofo dan abubu sa emu honum nyina nkofo meters asese ebi nso de omatutu kwa baabi fufuro nti wo mo ye so mbehwa kwagigi sika nyina da nanso wo mantimi ankwa gigi esanse companies bebre na aguguo no wo makwa kwotena fie ya bra munya adwuma bia nti oya den kwa ehu baabi kura wote ne wakwa kwagye enti wo mukeka sa sika nyina nso bomu a wo mo mantimi anjeje wo musika sanse wo mu company o madwuma guo no keka sa sika nyina bomu nso a sika o manya mfiri wo no eye 750 million Ghana cedis honkwa no do mantimi anje mfiri die aguguo no companies aguguo nkwa eno no wo wie no de kwakwabonsem Ghana fo so bibiara woda mitem woda kaniam wo yusu fridge yusu TV hwe nani so de tele novelas wo be hwe no de ato anu ahwe ebo 8 wo de obehwe ebo 9 wo de obehwe na wo hwe bu ani so akwahoma no na eye ECG fo nkania na wo yusu sika na wo sano sano etu won de wo ka so bibiara wo fa kuntu asihya kukuam esum edi sumu dwa akeka light suso mu wabra ECG fo man tumie no eno ne afre ni illegal connection to wosere so obi biara wa illegal connection wo omanti asema Ghana mu wankasa fredi na fa ho koma electricity company of Ghana ECG mpanifo na de kwa kire om se de wa yeni ukwa ka kire wa yenka kutu enka bede ya behwa se be ma meter fofra esefa tadi mu na fa kura mpo no se bi adwuma bi na adidi na bi ekohwunhwum nti wa illegal connection a omoba ma unsusu dua bi agya obetumi ayusu a mita no enkohwunhwum na nkodeka bebre enu nti wo won de ode nkotosere ena ema asoasoa awudro companies atele ya omangala ni ncho ni zigzagam empo na nkura de bi awofie a wo yusu se mita no twendodo na ususu se twenti wo ya illegal connection na atete ne oma so agyae na bra bebo mamane obo mamane pa won baba won sra ban mu na de sefata no mo de ato na se wamma na wo bo to pampers ni brazia etna ho no mo tena to so so nkofo we mu metwia fo tiri so metwifam na wo bo nuamane o ya no chia metwifam ani awote ho no mo dako a danto wasema ya becho de abanka bagu nsama wo hwade a ubepi ho. Out of the 5.7 billion, ECG managed to recoup 3.1 billion of the 5.7 billion. The balance out there that was seen was broken down into certain categories. Some companies through the time have collapsed and have left the scene with no recourse to ECG. Their total bills put together is about 750 million Ghana cedis. And we also want to eliminate the issues of illegal connections. Please, this is the structure. If you know you are consuming power with no recourse to ECG, please visit our office with immediate effect. This is a moratorium. Visit our office, we will set up your account, we will set you up in the system, we will check your premises, and we will put you on a flat rate. After the date is given for the next revenue mobilization exercise to take effect, if you haven't done this, all power consumed by you is considered what? Illegal, and is considered as what? Stealing.
Nipa wuti ninkai ayapani kwantrafo wono na wahwe toto nioma ewo Electricity Company of Ghana ECG Ora Samuel Dubik Mahama Oman konkro Ghana wo mehwe esase no se emu nioma hihye hyase no san na ejina ye de sansa asase ye na ye gusu se tam ya te se nsuo wom na nso binim se de sanwoma ni na di dwuma ewa asase na se enu nti wo ma ya wo mo hwe asase na ho oden ne nsusuye ne bobre se ekonanim ana se san ana asase ni enyi ana ogusu ya kwada ene de kekan nan wo ma ehwe ne bobre Ghana Geological Survey Authority GGS impenifo na akase wo mo kire se asase no enwoma bitumi si ewoma wiasa fanani na obi antumi nya no aduru ye no ye asase so na osi asase so nso se de na yenim no wo ma anyi kakra de obi anim se de asase so tie eno no ewoso na se bom gri ewoso na ogina no ma piapian woso ti se de sabi nikanika de akwakosi zongo eyamoko ewoso papa na asase so nso de ya ehu sanse eyesa asase na bibia woso adansi so ye wo park woso enipa gidan so enuaguso no eno ankasa woso enti wa hwa ede ne besie na se eno na toro enchem no ano odin pa we nam so makwanchefo panyina oda Ghana Geological Survey Authority Ura Isaac Wimbele edi atuja so besre pa se Ghana foni na obi ati obi ho a onda no so sasa so eni nkaye yentumi mone nkaye ena afia fidie bia ni wiase a ubetumi dia ahwa aka se o eda se asaso so besi ebia December bosom ne de tosonson mu de asaso so besi da bi o se wiase ni na obi anya fidie a ye de kire da property ana bre property a asaso so betumi asi enu nti o so on de sabi mi hu yanka de eno ani ma anya ye ena afi nso no ade nso de ohu na obon ho bantama na aboa papa nti obesese Ghana fo obia won ma omanani nda no so se asaso so betumi ato no abribia ana betumi aba abribia nti ya na wada no so na eno na o kyerkyem na o kyer se eyansem twofo nso ye mmoa na wo mo kyerkyer no ye mmom ne wururo manfo asumpa se de bia ebeyen kai de na ama abribia obi nam anobiti anobu odam a watumi ada no so aye nneoma wodro ba kumienu bia ebeboa no pa penyini no ekasa na o kyer se ekoba se bia asaso so amman homene so a na bia wodam a edan so empabuo no akoda so ana bia utumi kura pientem ana se bia asase yantam bi no akwa so ana se mpo ebia asase so keka no ho ana pesesi na nam monte na nam ewiem ana bia on nam ayi onam overhead so a eno so sa no se ya yentem si anya sa eje graw ebetumi de wato nanano wonse ado. Earthquake ye natural disaster. Enya dia obi betimi say oh me wo machine bia betimi kase ene na ochina earthquake be baso. Obi abekasa no enye no kre because up to now globally obi antimi predict say ene earthquake be ba na emba. So obi kasa nema na enye no kre. Anything I say muna mu ye ensentrafo a mumma education ma Ghana nyina mumma sa education no enko sotem nyina so that obi abehu say ba wo dem mu a say open table bi ana bed bi ana baby a obetimi akọ down so that in case building e collapse here obey safe ana overhead so say o si form because anya sa overhead no ebu a wakasa be affect you oto so kan biem say afia asase yantam na don ma wo mo hwe so se Ghana Geological Survey Authority for no wo mu so afrase yen hwehwemu e wo man mu nina wo mo hwa asase no ne bo branka sanka anya no de mu wi a wo mbenya mpopoe kakra ya ebetumi a kire bibi na no na o kire se adwumadie no wo ma yemu ho mu nchichemu aduosia aka ho mu nchichemu aduanan e wo man mu nina na wo ma wie bibia na o si de ntia amadwuma no atwentwen so kakra ene se ye na ye ni mo se aban adwuma ena okosere bibi ana opemfidie bi opaka de bi de ye adwuma ena ho procurement fankratem ansa akontane ade enti o se sanema weni na aka hu bi ena ama wo mo akade ne nneoma wo mo pe e de aye adwuma no wo mo nsanka ne bre a esefatem o san to so ka biem se oba Ghana Geological Survey Authority a akade awodro bebre wo mu ni bi ebiti sa ahyen ebiti se nneoma nketinketi bia wo mankasa kọ bia ye wo mkokodi dwuma wo mu di dwuma ena afi adwumafo mo ne wo ye adwuma no so esua ni na aka hu bi geologization of Ghana. I bet me on say
minerals bi wo asase mu a na yeso geological data nyina e organ ha no store so that obi a person will use this information no obetumi anya bi now use it. Since establishment in 1913 the geological mapping of Ghana sisi ano ye be 60% nya kan ye be 40% and na gusu a ye across the entire country. So we only say government institution. So you were small hour to say equipment no be say you use it for a jumano. It be in the cars and the part of so I say every region be na yes ajumano. The numbers no as it should be. Nipa motini ni eyora Isaac K Wembele. Ono na ye Director General ma Ghana Geological Survey Authority GGSA. Janko yanim ewa na panosia akan Kasiebo no emwe. Ebusia ya twaso ana kasamafo abedi etrede ma dum jakuo no. Mechira Ghana National Fire Service. DO3 Desmond Aka. Wase sese ye kasei wase Ghana fo bom sam sha kra. Edema dum jakuo no esanse dum jafo wa ma ya adwuma papa ewo krom ha nyase bia yesu o wan kasa de wona wo bo ho abaso na bane san na wa ya bibi na wa wo bo wo cham so kase o ma ya ade me kanfo me yase enchen kanfo na ade na afede wa wo kanfo hu no se enipa so ya ade a wosa yeye ade buo na wo ye na se wa nkan ho asem a obi bia ni ho obehu oba ni dum jakuo no dwumadi a se wan frɛ wo montem no mandru wo kofahyewa wan hwa obekɔ no na wonioma ahye eba ne sa pa oya obegina wonum no wo hwa nioma na ahye ni bia ene gyan ene fire service fuei ombebampo ade ne nsuo nim ombebampo sei ebi kro na nipa no agya to ni fie no po wan fa phone amfrɛ fire service nti na niba ne ho so a wɔfrɛ yɛ mpo no na abi ade na hye awie enso no ɔde nani bre besua fire service fo aka di fire service fo de nyame se yɛnka no kra wo mu di nya de wɔ krom ha na no ada jabrantam bi to market kakraka bi mu wankrampupu mantem ho na adwuma ya babare nkɔfo ya sa wo ye agya ho adwuma na woni akade a wo de ye kwasi broni wo akade nti sa building ne ye 30 tata so be ye duasankra no a wotumi de ne tactical equipment ni wura building ne top last one 30 floor no wotumi wura hokodum gya no nanso nkofo a wakurom ha Ghana Fire Service fuei akade ne hyeda ni watu omo adwuma ne bebade wo mo abra mo magyania da no oda adwa ishi ye wa wo be Fire Service fro bre ya na nya sam ketwa enti okogina ho na so hu saase ana ne Fire Service fuei jai wo be support mato ayampia santi adwuma de omo ye nti so mo ma nka se ne ade na siti a otifia wanyini obeka so wo nya adwuma nti ono omo ankasa kasamafo atiasimu a wo ka adwuma wo mo aye na DO3 Desmond Aka echeche ni nsemu etum emire achiresie ni sesie ni fira chima tuntum mire mi maami krom akua ba pa krom nti ene wo kasa adwuma o maye ni nyina sese so mo kasa mo kenkan adwapade anka esei ya magbo ho banya kiasi yen koton adwapade no anka esike benya firi mo 10 million Ghana cedis 10 million Ghana cedis ka ebe shedro be nanso yedum jakuo no ba adehye binum sra ba mu tisasi ka nyina da anhye anse kwa enu nti no omudi omunsasi omobo pampampan ka se dum jakuo no wamo ayadwuma papa no tigana fompre wamo DO3 sanso kire ni nsem biemu ha na wo ka se fire service fo ant na wo moto so womo ne na madwa huduro mu ne na masoasoa huduro mu ene mo ba mo se fire extinguisher bi ni ha munya ni se nti kasa kire ene afutu sam wo de ma Ghana fo nti no embrebra ye kasa Ghana fo bi nso di hyehyɛ no so panti unshada anti se jabrantam bi atoha eto ho anso na kofahyo wonum akwa aso ano ntem enu nti wonde ye wogusu aka kire Ghana fo se dum jakuo no nkyerɛkyerɛ no omukɔso ade ma Ghana fo no nso mu twitwe entie na so pam na emwa masa adwapade bebrebe ya to da bi a hyedworo be no yenkɔso antonkoso a emma ho ban
Nanu ya February ye na ye buja hye ho akonta na ye hu se ebeto dwase yetimi abo timamufu agapade ho ban entimi anhye over 10 million Ghana cedis na wo de toto de etimi hye ho a just over 2.5 million na chese Kenya Ghana National Fire Service ka omana boka bibiri ka dodo na etimi afrim nanso esan kyerɛkyerɛ a ye de mankofo de bia ye tu nkofo so sa ye ko radio station na ye to the gospel of fire safety no to ye de ma Ghana for no aboa ama binum sese wate yan adwuma na se afenso so ma binum so ya hweyie ama binum so ani ada ho ama niema ya bo hu dawro free kwame nkroma breso besi sabre no sese no nkofo jeija ne nkakra enti ya bo ye homoden pa aye gusu a ye bo ye homoden na mmom sese di akapa ne set mamufo ebebie wakomam ene wadwenem na niema ye kadawubo a ye bo jahyehe ho banbo a ye bo ene ahonidie ne ahweyie nsem a ye ka no dodo na atimi adi aye adwuma de ato nkoto dwem na watimi adi so se de be ya egya no mba atoyere nkyem no kura no emba obi busa se na de ben kwa na ya mka ho asem omuka nsem pa wo krom ma ya radio so ni a ebi mu kura ne na market omuka kyerɛkyerɛ se munyese ubekọ no obi gas cylinder no ebuo bafia kyan ebuo na yede to Yesu Kristo na mu na no kakra na ebia so na wodi tintim so da beji pawu no shia na obeshinti yentie wo mo na yenso ye kra ene ye dwapade ho nto wo mo nipa uti ni kan eye kasamafo abedi akire edema Ghana National Fire Service dum jakuo no DO3 Desmond aka ne kurakura one was say eba na kadia fire service fuo enia eda aban nanima de jate se de ye bone ko ba nyina yakopon ehu no sa bi pepe so wasuma video so kokumu nua kai na hu se yankopon ehu nanso no aban no so gusu aya wo bone homodin ti wo say wo mo nioma hudro bi o mo so o mo pa kadia bia no aban nim dada edi say de say ambulance say motorbike so muhia say de ben tactical equipment ya fire service fo betim da adwuma no eda aban nim adajo ti won hwe no onya bibi mfa ho na fire service fo edi enna ewo kromantu wo mudin mu nchen kakra na den ade aban onim yen haw nyina ekwan bi e wo se ye fa so a ye de ye mayen haw edu aban anim no yaye dada amene wo kasa kra no the good news is that aban wo packages ahodo a ode mayen ye hwe no mu se fire tenders new ones ene ambulance hearse ne utility vehicles ne motorbikes intimidudum jaman ye ne niema ahodo bebre procurement it takes time into our processes no and as say ye free ase a ye nipa wote ni kan eye kasamafo abedi akire ene edum jakuo Ghana ha nyina ono ene kasa abedi akire wo kasa PRO Dema Ghana National Fire Service DO3 Desmond aka ye toa anopa no nsia kan kase no so na wutie ewo Ahenkan FM wati wasum rich drop natural mineral water mbedi no adanse akyerew ansa na makobi man so ya obi atwutu asi hyan nipa egum so tite kum nipa bebrunum na rich drop natural mineral water kan ene from rich ice natural mineral water enso ye nkwa na wo mo kan enso ye nkwa enso yonka na ensukom so adi nipa bia pen ama na hu se de atienti amankofo bi nso namu na ensu bone bia no matwa nom de nam ensu bia wonti bia no matwa nom de nam oba kwaji tumi ni se ma metumi na menya adwuma ende oben fefefe na so fri adwuma na sia boba ku mienu miensa boso miensa nan bia na fidie ejijaba sansi amani tumi awie na fi otwa nsuo bia na otwagum ensuo bia na otwagum enti wani mna hoso no bonsa obekọ hospital yese unsuo no nye wadwen maso unsuo no nye ene de ekeka ho timpa twom wani nda ho batakalia doso enu ntame yehun twem papa rich drop natural mineral water ensuo ni bobre ene ne papa yenti ena ababedua no musei no enti misrew se upe nsuo a na ni wo ensuo no odwen omanfo no se de be ya ombedno matede enya pomde mapabre bia enti no se o change nuama so sesa nuamam bibia ginigina so kama rich drop natural mineral water misrew se o baba ye abedinto program bia o ware dwumadie bia no
unyan so bi de soma wo ho a wo mani beje ho de ntia meka san se wonnom a wote se mu hwam emu de asa de wo punso pepepepe wo de ma fin punso no onum ati se mu hwam emu akono edokon so pa enti rich drop natural mineral water na wabomodin akai ahye ne so na wakwakope bi ato na afi hye no so say upe bi ato a wo ma so ye no e wa achim aboabo na waba aboabo du aboabo bisa se pista wo yemfa ho na obehu rich drop natural mineral water ebi nso e wo kasoa cp ne nkrabata ne baako e ho no mu fra 0241 666508 0241666508 and 0555 250872 0555 250872 na when a rich drop natural mineral water for edi ensa woso ebusia ya no aka hye no so se wom so abiribi omo kas nem wom ahye nem de bia ntino na no omo edi kasobom na wom aboa papa afi rich drop natural mineral water na oni wom akasa o say always rich always pure always rich always pure na IFFF afi me babeko obi man so me ko Serbia man mu na Serbia man eye man bia ewo Central Europe na ohwe wom dodo a ewo no sisi nipa ko ni na oman ni na nipa wom enenam 8,637,957 wom no wom swakra when say oman ni na yakwa ese kumase anankran wom swakra na de esi won mo ne say nane nansa ana suku ni bia wanya mfie dumiensa atwintuo kosi na onoa no no school for so primary school ewo yi Serbia tutuo eche wom city 30 ko wi asenu akum nipa be yedu enti arawo sem we yasi ama nane nansa nya san keto akra wo Serbia enti no ade achi anu ano omanfo jam arawo sem ni breche kase atu womu jam sa ade hyeni ni na afi wom gusu jama shen bia di 20 bi ko bebia womu jam wom ato nananom onse do ne de keka wi enkofofo nso akoto ahye ahyen bia ekuta nipa bebre akoto ahye wom so atwutu akye wom so tete eno nso anu anadwea nipa makomako enwotwe wom akum wom amemu makomako bebrudu eprepra enye praketo ede wom so akogu ayarsa bia a doctor for nurse for ejina wom so ehwe wom entabusia obi man so no ene de ekoso ewo Serbia eno no nene nansa suku ni onye mfinhia dumiensa atutu akum nipa beyedu enu anadwea nso wom gusu jam wom ato nanan mo se de no ehyen bi atwam obi akoto ahye wom so atututu tete nipa nwotwe kranananana emu beyedu nso eprepra emu odin ti Serbia man mu nsem eno no edanyame asese coach Milo kontem hono ofi ampa baby om na mbia etu hye wo mo nanka 13 years boy na etu npu ukonya wen ukonya tu no wen just mine nanka problem abusia mayenko Facebook yemfa manfo adwenkyeremra amiskos pelele se spelele nsu okasoa wose hawa kumsin twaso yo wose Kasiebo ne didem by all standards ejirana so pa ena blessed son so dia body free asante mampon se nyankopon enhyira Ghana no onyi Ghana free ateko eni atepo ya yekomu na enye kura enye yebele na akuam wanso ese ba wo mia oba gidigidi mumpo oba digital taxi amamo se mumpo chese obema bibia ya cashless na abua ana Hayford so dia base wo chia ye ene arna pay yemfensi yedisi na yako honorable baba jama Evans dakwa Abnasi assemblyman anope machi ena adwini bakufu tim so anope machi aisi ko hewa biem seku ha ewasene Bangalore na baba jama si 14th May ni Jesse no ebe yantampa anope ye producer eye Billyman ono anso ena de ko Facebook live ene YouTube
Ahenkan for ye me kwaku enin kusi buadumene Efia ampofowa